di abiem ah mo ma me ho ntome okura yi anya mo na mo se mo wasofo bi no dabi ana na mo nkodi mo nyame na chi bia me iri na kan ye dabi nana me mesro pa cho yo wa yesro sese mo ba ha mo be pade ye de obedi nkomo ba nkomodi wo ti ya ntena se me dia me mpasa o me entina mo se me makoma ha me mpa sa ho hyehye no sa no mo keka mo metena se wi asena ankasa no ana nipa ankasa ne ni nkai mo tena se wo me bomsum ana da fire wo tena se me mamunsuyo ana we de nsuyo de ye mame eno kra me nya ho sankosa nsuyo ma me akra mame mo nante se ne sei ya bi se manon koi ah oh una ye be ma bo amane ne no na asam wo nchen eh ti mu ya serious na nampa che we de wada ro ma we de misro mu ko to bi kra misro na na ya ye wo bone na yeso for your body cheye na ye nim sada mere kan sada me sini muti kura yi mu sada me se bo kura yi ekwama kura yi no kra na ntika sabi sanya me mpo na me boa mu na fa obaka twaa bi we ma me fantafia boni be ne wom wada ho kura twen wada hene wase wa afre papa wana so afa me oh yawe ni no me na be ka kire wo an so afa me ba na me se o me kokon so I miss him kwa pia na aboa oh me na me story reject me boa me na me story reject nana oba so letena se efi ni mo frasi nya therefore wa no da ho twen me say adan me ba fi interfere time ni so ele say me fum kwan ko wura so for ne nchen house number ne dira me en sasa akwa didifui adedemia na do si we so antumefo ani say we asa ha didi mu ha enti sese no ne kra mo pesa me nya kra ne say wada wuruma he we no da ho twen me be kra wa ka de so me say o me ko no so I miss him it wanda ho nti ye na ja wa ka ne me ne san ya de ne fa wa de me say enti no mo pesa me mensan fa mo ba therefore me say fa wa de wono no wo beti ase de na wo beti ase wa ti ase na me ka sen kra kwa de man I miss him snap kra me nyu bi me ya de ne chew ya de a sama ma ba ne ho ade kam ya taba chew ye mpehwe wada ho twen why nana wada roma ye ne ya betimi akọ okwa afa woni keteni nyina why yesrew okwa afa woni keteni nyina yesrew adwobra mo de maka mate na emum no me nsoso no enhyehyeye wo e ma wale no ai nana enhyehyeye bi na dabi o sese no na mo wale mi o mo na mo wale mi dabi ani mo ntwa mo pa mo kom dabi mo de mo kom dabi adwobra nana ani mo wale mi mo de mo ntwa so mi obi akọ ya ba walo wada ro ma ya ba walo wo sese de me ka da so ka sa wo ya wo de ana mo de na ma wo no dabi sese no mo wale mi no e o se mo 23 sama me new syllabus ai ya wa twere no me na me de aba esa mo ana afen so e o se ne ho to na mo bo me akonhoma me wana je samu na mo ba makonhoma afia TV wade na senso machines mo na mbe han da sebre yes ase aduane mo na mbe ye de me ya ne se me namfofo Komfo agrada mo Komfo agrada mo Komfo ye binom togbe kidnaponom ene asofo a me no mu nyina nante nyina mu nyina ebeboa me sofo a prophet of the foreman samo chasa asofo a wo muta machi nyina wo mu nyina beba bi mu na mo behwe wo mu nyina wo mo kwa mbeji wo mo kwa afia sofo afia example nana wo de yesrew wada woma ye pa chew hofo ye ka se ye nu ye ho akula ni wo de sanya ne na fa ye ni wo ne hwe na say men sam fan so wa bla men so me ba chirika enu ntina me say mo wale me a mo bebo makonhoma me mpa bi enti za chenchira mo se me mfa me consider na wo de ma wale ne saa na mum no mo na mo bebo makonhoma we de wada wo ma fellow therefore please me your man panyini and I'm from my fellow Ghanaians me two post fellow therefore please you are allowed stop we are not in good terms please if you heal my daughter in good
after that, you write your new syllabus. Take the my child flee to your home. Free. Mo de maka mate. Empanyin fosi nyina nkran ne mu ntete nkran. E na adwene ni ba ku fotiri. Aye den wo se me komi nkonwa kase ani. Na me ne me nana no kasa. Na amamre ne amane om de be hye me se me nyen. Maye. Na se be se fata se me be sane ade a. Ma baba be sane. Fata dia fata. No mane. Na mom. Messiah de ne wie. Na sa wo sa ye ena wo me so a. Oh. Bisa kura nsi, bisa ni wo. Kawa koma tu. Ene obi nkase puduo nhie o. Obi nkase puduo nhie o. David. Say no we do my way. I dey change say your front is just fine. Many problem. Na yonko. Ya kwa ne say. So what you said am say. David meba anya na abehye me. Meba. Mati asem kwa de me se meba. Sir. E wo sa me komi nkonwa kase anim. Na me je permission. Esa me je permission. Aso ne. Ye nyanya aso me pa chew. Ye nyanya aso. Me wani wi a na abetimi afrem aso. We dey ene o dey nana ya da asio. Madama e kwan na moni. Nana no mu nhira why? Mati bru. Mati nya. Kaya masibu na afi ban. Ebeye afe na eba beye yo. Why? You mate. Afia. Edio. Ene mo ne. What? Aso anya mase kwan yo. Wunya nya masew. Ewiase wo nipa mpe bokoboko. Desa niema konani. Kakra fa mo ni ase de afa de mo de mo ba no na mo de ne same. Me wanu ya kra me ne na. Me sama ne ho akere no wampam. No hwa de a wo pini. Me di na brankasa. Me no say yes. Me pa me chew. Busumi wo be pa me chew be busumi ansa na me na da ba ko. Me. We are sina ankasa. Eti liura. Enti ki Komfo yi pa nti obese be ya ne de nako. Ko ye no ho adwuma ye de. Afia. En secret o. Me hu se. If you nyansa na e wa kom nyansa. Me twene di. Me twene di metric na sempo kwa. Dai. Hwe yo. Me twene di. Wa bie mo. Me. Yo. Bra ya bre pa nsana. Komfo ye jepene so ba besa na me de wo besa ya ne na de na kono. Oba na sem se me ba no tukwan ya betima bo me. Samo. Me pe kan de Japan number bi kura nam de ne ba bi ni de amane ba. Hwe me ma kran kan tere ko me twene di. Oba nso. Na moda so nam kwan so. Menim se modru fie. Na me pe konto. Ya kan say. Me ko wo panyin kodwo bempa ho. Allergy ben, don't friend allergy ben. Kodwo bempa. De from petia no. Yeso abia betena ye poimu. Obi de na sem bia ba beda me wosam ne kosusu ho. Yeso aton asase bia ma obi. Wosam ne kosusu ho. Entimi firi ho pe na me ba ho. Timi sramunim sam be ko ba bia. O da bi na ye ko ba no. Efia na mo. Me ncha wo ho kora. Me firi ho a ho na me ba. Yo. Enna obi ba so ne so de asema ba betu me. Why? Entina na me firi ho a me ba ho why? Aso nanti yo. Ye be man na. That's a bleh. Aso. Otiana. Huh? Oh, Afia wo duebo. Maso se busa me. Nya wo ko fa sem we nyina ba ye. Maso se busa masem ni. Ano ye hwehwe ni musa. What you? Anti. Ye, obadu what ya ye wo. Wanti. We are sure. Na me kasa wo soro. Wa kasa wa no den. Na kan say yi. Na kan say yi. Me da we sa. Wo duebo me smo se busa mo ha. Wo busa mo fie. Bese yon kon wo kon hamde bese mi yon ko. Ayi, wanti. What you go busa?